sɛnea meka ya de kyene anti asɛm fofra yichi sambre abusua bia yi wonti wa ha abusua fo mema mo nyina atena se o wada roma na ho te sɛn ho ye jo mira wodi de sɛn e frame Kofi Mensa opanyine Kofi Mensa free krobe so ifiri kuma wu bodomase yo asambe na de wona ma no pen yo asɛm a de nam sɛ me maame wasase bi wo bodomase ye frɛ bi asaso na asase no e asase kɛse a ye yesuso nyina ye ti so a hye ne bibia o kyerɛ a hye no ano no firi enkwanta ekosu enkwanta sa nam ho sa ekɔ abena so a kumawu yani kumawu fo ne bɔhye kumawu no ɛwɔ nifa ɛna bodomase no so ɛwɔ benkum a hye ni dem sa a Kwame Nkrumah ɛpɛ so na oyi sa hye no enti ɛwɔ net kora obokumawu bodomase bandria ibi yaba opani bi ye friend pani ya gyi o yakɔ na ehene ɛwɔ bodomase ai kumawu oni ne nana ye friend PK o mo abawura asase no mu ato asase no bɛsi dunum ye no mo akas asɛm no afiri bodomase ahifie aba kumawu aba afei enkoyie ɛne yɛse agya yɛba na ya bedwa to opem so na waka bia maye na pani ya gini na 104.7 ye kafa ye batiri so eni sɛ ye bae sɛ ye sremo momo aye ekwa be na wona na no fa sunya asase no mi nana no mi maame e nana ne dia mi maame no o papa ne frɛ pani Kofi Ntoso a ofiri bodomase na asase no ono na o ware mi maame o maame a friend Anotwa it woni no mienu e yemi maame akwa yisi na onu afiriye enti wo mi maame no mi maame oso odi be enfie mienu na o papa wuye o maame no wuye acho o wie na wo bia na ade aka o maame no wuye dina sem na abere ho enti mi maame so sanso so no papa no nuni no enti o papa na titi no sa ko ti se na ni friye na che so no mienu no so o papa no any free ya kese me maame any free ye no na o papa no so ayemre eno o frɛ onua ba jebi nana jebi ene nimpanifo ba se ti se mi bekɔ enti yakua zinkol ene onua free ye mitimi nkonya on hosa enti sade a mede bi asaso asase no mede amawo enti wo mo nkɔfa busuafo mra no tusunsa na maame si sata mo fa chiami fofie okofre onua be ma no eni na busuafo bae on bae no be dasi ye bibia ena sase no o papa na edi ma no onu onua no ti so na mi ma metia na oba asante achimbe wo yen o wo yen no odi firi ho aso aware ngu yen odi ba bodomase ye ba bodomase ni am nimse na mo fie be dunum eso ni atasa ye nimsie ba bia na die dikan no asɛm dikan ne die yɛ kan yɛ pani ya gedi na die wɔkiri no so no ento aso no bɛba ɛyɛ amanfo fum sase no fa yɛ ka omunyai bodomase ehene ene boy bi ono se friend o kyerema ene nana sefa wo mo tonton sase no bɛburu bɛsɛ aduanan a kyese yɛ ka bibia nyeye enti enu tini yɛ dia bɛdan opem so sɛ omwae na yasase no omunyai ne fa na yensanka ya de se asase no manya bi ana ne nyina ya fomafa enti ebi kakra ho what do ni bu adodo be se ne ya fomafa dodo de o hema am kasa me ka ebura aduanan eni akire 40 plots akuru na beto no ana ni aka be so ye se di aka so ebe aduanan mo 40 so yo mama me ma so akaba ya odo wada roma na din de say efra me mata da ko wada roma mata da ko yo mama ya sama unua be me ken de na nso nim fa ho me pa cho de minim fa ho ni say ya maame na de ya nana be ma na de asase no ma ya maame a mi so nyina ho na ye ko school a ye kodidi wo sa ba bi ana asase no wo no ye kodidi ye wi ani ahohoro ye na se ye sa ko school
nti me maame de ama yɛn na yɛsa akwantuo mu kakra nti me maame de me ma obi a na me wɔ nipa korɔ ne nkyɛn nti kyɛ sɛ me kɔɔ hɔ no yɛ maame yɛdi akɔneaba ɛna yɛ maame di abɛfirim nti yɛ maame firim no na yɛ sister pani wɔ kurom hɔ nti yɛn ne yɛnim sɛ yɛ sister pani ɛhwɛ so nti agya yɛ sister hwɛ so di a yɛ ma ne na hɔ ɛna yɛ ɛda hɔ ma yɛ sister pani no ɛhwɛ so afei yɛte yɛ ne sɛ yɛ sister pani no ɛsɛ ɔyɛ so nkrataa ne yɛsi daabi yɛbɛkɔ ne yɛn nyinaa yɛ akɔhwɛ ɛho asɛm nti yɛkɔɔ yɛn na kyɛ sɛ akɔyɛ ntɔkwa akɔdi papa bi nsɛm ne yɛkɔɔ papa yɛ agye no pani yɛ agye yɛkɔɔ yɛn ne yɛsi daabi yɛbisa no ɔsen ameka bɔ mu na yɛayɛ ne yɛsi daabi wo deɛ yɛ kumawu asase ɛne yɛ so yɛ deɛ yɛ bɔdomase asase nti yɛ mpene ɛne yɛka asɛm no afei yɛaka asɛm no akɔduru baabi no kyerɛ sɛ papa no ɛmpene ɛne yɛde kɔɔ bɔwu ahemfie mpanimfoɔ bi wɔ hɔ sɛ ɔmo hwɛ ma kyɛ sɛ asɛm no nyinaa ne sɛ kumawu yɛnyɛ da bɔdomase ɔmo so da kumawu nti boundary no a ɔmo mɛto ma yɛ no ɛno na ayɛ asɛm a kyɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa wokɔ kumawu hɔ no a yɛdi asɛm no akyi boro ɛkɔ 2 years ni ɔmo boundary no a ɔmo hwɛ ama yɛn yɛ deɛ kumawu deɛ yɛafa no ɔmo mpene sɛ piike no gu so tontɔn papa no yɛ gye no ɛnana no gu so ɛtontɔn nsase no a kyɛ sɛ yɛn yɛ a yɛdeɛ no yɛano nim bi nti mu adaworo ma yɛde bɛdaa mo sɛ mbɛhwɛ ama yɛn ama boundary no kumawu bɛfa ne deɛ na bɔdomase bɛfa ne deɛ na kumawu tɔn a ɔde bɛkɔ kumawu akɔsan ne yɛ so yɛdeɛ aba bɔdomase abɛsan kyɛ sɛ piike no tɔn asase no a na ɔde akɔ bɔdomase kumawu ni no de akɔ bɔdomase akɔsan ne yɛasan ama no abaamuwa secretary kuma ɔno na ɔyɛ saa deɛ na ma ɔno saa secretary no kora ɔmo atɔ asase no bi afiri kumawu ni no hɔ enso ɛyɛ bɔdomase dim ti mu adaworo ma ɔmo akeka yɛ no ahu sɛ yɛni bi nti yɛkɔ hɔ koraa na obi a watɔ bi sɛ obɛtwa me bra aso sekan kyɛ sɛ ɛnya nsɛm ketewa na ɔmo fon nsase no fa ebi asi bi ba dodoɔ no na nsisi so dan so ɔmo atwe blocks akɔgu so a ɔmo pɛ sɛ ɔmo gye firi yɛn nsɛm ti mu adaworo ma munhu yɛ mɔbɔ na munka bi ma yɛn yo ɔmo no yɛn nsɛm pa ya bena mame wada roba masase ne kɛseɛ nyinaa mo de mani bua ne kɛseɛ bɛ mame asase no de wani bua ne kɛseɛ bɛ sɛn asase no deɛ wɔsi yɛatontɔn bɛɛ aduanan 40 plots ɛna mo so mo bɛɛ 40 plots go na sɛ wo de wani bua ana wo estimate a na sɛ masase nyinaa bɛɛ 80 plots ɛbɛboro asase deɛ boro ɛbɛboro pɛyɛ ama sɛ sɛ ɔmo aka ma ɛna masase ne nso abɛto kuro abɛto kuro no asase no wode wani fa mu a kɛnokorɛ bɛyɛ sɛ 160 plots because ɔhene no bɔdomase hene na ɔwura mu ɔno aka kyerɛ sɛ yɛasase no wɔwura mu ma menkyerɛ madeɛ bi kakra wa ɛdeɛ o ɛso ɛbɛyɛ mmerɛ wate biribia nso nyame yɛ yɛasa ntema mu ha montie ne yie mema bena ɛyɛ ebi si makɔbu me kwaeɛ ebi si me na mekɔsii me kwaeɛ ebi si me na ne kɔbu kwaeɛ ebi si me na ne kɔsii kwaeɛ patro ne nyinaa kyerɛ sɛ mo na mo di kan ɛwɔ kwaeɛ nim na makɔ kyekyere ɛnte saa nti ɛwɔ wo nana no ɛnte saa na yɛasa ntema mu ha sei no emra yɛde kansa ase ho nsɛm nso wɔ asantema mu ase yɛwura kɔtɔkɔhene ɔse abusua ni asase ɔhene mpo sɛ bieburo ni asase nsase nyinaa wɔ kɔtɔkɔhene ɛne wɔde ne natano na brempɔn ɛne ne yerenom mekyerɛ ahen yerenom atotototo anom saa pɛpɛpɛ na sɛ bieburo so wɔ asase a wɔ nananom kɔpretwo hɔ na asase no sɛ didi maa na ɛbɛto kura asase no ani wɔ biem asase no ani wɔ biem ɛni wɔ no so nkyerɛ sɛ woni kyɛfa wom na mmom ni ɔwɔ so tumi no ɛne brempɔn a anaasɛ yɛwura tano bi a ɛwɔ hɔ anaa ne yere kuro bi a ne yere no ɛna ɛwɔ so tumi na yɛmekan muntie ha ne yie ma me eba ne sa asase no 1 acre bia ye ka se ye fisase 9 1 acre bia no wuchema wonya fisase 9 ene wom
eti fisase nan bia na abusua no owo mu baako eno ye mbre da ya sante memu ase fisase nan bia asase ne mfa hu ne kese na yetete di fisase a enye fisase biem na abaye fisase a 1 acre bia no abusua no wo mu 1 plot out of the 4 plots no abusua wo mu 1 eno ne mbra eda ya santime mo hase enti baby ametimi aka se entwa yie no eye kwan a ebia wohini ni bowra mu wa bra wone mo antena se enhu se mo chefanie enti momfa mo de na mundidi so ne emfa wenso mbokro ne ho bra eho ne baby a entwa yie na mom sa asase ni nyina ena ameka se betimi abaye mo de ade entimi nsida entimi nsi abo ya santime mu ada meka no kra na kire mo na ekire bi ekwa ni mu na ekopia wankasa mo kasa mo kwagidi nyina ama me mini sa atumi no na mini sa ahoden no enti si ekona mo se over 160 plots no ya tetena me fa ne se mo wo mu be se aduanan aduonum aduosia ana mienu miensa bia mo de na mo ye entitled to ne de o se ye hwese mo nsa beka nemom abatu kro ne de mamu fa nhye mutinim se sansase ni nyina da so gomo se me gimi mi wo misika na me koje asase se me de ye poultry farm asemi ye bisi ye wura krafo hene ni nsase so adanko ame wo ukoje se wo koye poultry farm na bia woje ye benfie aduonu achi na woje ye enene babia na wo ye wo farm no abatu kura wona woje asase no kuani a wo so de ye nkokọ no ana de ye poultry no wodi to me za what tell say ye plot because people wo beje ye woje no for commercial purpose enene wajai say wo fa nye sa de ni biem tu fa sa nye sa de ni biem a eni wo biem but aya ye de asase ne ma wo no enye no na wo de ye a wo woni to me say wo kwotete atom what it atom na hefa na akoya allocation paper de amani pa no allocation paper so de enye ahenyere enye ye rata no bi anase se be bru ne brempon a wan na ekosan di krokra sign krata esa akowie ne brempon anim di kro ukọ afrancho me kire aduma afrancho nkro na egugu ho na ye wrabafo adum hine sase na mi hu krata di kura wo ho sa atwema kwa ahoma ye kwa ahoma ya afrabo abokasi akwa ahoma no na bia sebie bru sebie nya ado hine na san wa bra ye wra bafo me kire adum hine ono so nsan hyase enti asase ne wo abnadu fie ma basa mi betobi ekwa be na abefa so aye nkrata ama me enti ye kwa ni mu no ye kwa asase ne kese ni ye pene kese awia na afa mu de ewom no ya sre ohine wo krom ho ni wa yi amamo ya de sre de asante amambrem sebe ukita osika kura ye kope asase abosese a yeso okosre ana okotunsa ni wa pe baabi abosese de ni tirato ada me bru ti ado no mo fa nhye mutinim ni e wa wodi usika mpo akoto no me se asase de betukura eni wo enti wo tete kura mpa eni wo sasa mi ben fie mienu ebi ba ha eno so na ye rata asen asase so papa yi beke kan sembe bre na adwuma we no se twadi apokwa amene nananom embie wani ama onim dia obi betimi de na asem aba wo mno obeka asem na mana ya abreho na wan hweye la kunya amani wo ho na wa fa wani amfam ya ebe ya abreho sem sebu abna sa papa ya me kan krata akra no oni bi wa asase nsase na wose ye wono no ena hono na etete enti ye rata sen ye no so krache asase atukro di krata me krata ama na etoso biem no enan fa nu mienu na na kwa tiribu ye bere pa o tenge wanika tinga fa ba kuma fa miensa odi bi ba so ngoto fia ha odi bi so abokuro ne ho bra me kira twuma boku ha abranti de me pepa ni na say se wo ba ha nyina na ntam ka nyina wa kwake kantam
ebu hɔ